hon mo na peti hende boss o nyeti yedi ena yedi dibi mu e ba ene se na efre enya de nana ko bi aboaje owira ban kwaku bojagu me nananom nana kwaku saben nana dankwa nana fushia nana yabua nana maboa nana friend say akoto nom ane konfo twumasi anam obetu ni ha konfo kwaku saben anam obetu ni ha konfo twumasi omanam obetu ni ha enno ana me da bia me fansa omo na me kai wo na me se omo se ko me ko na yo ana me ba me gunsa me ba na ba me daji nti bi sa me na ko ko se Adeshima ma da munyina asese da ne da mo kan ho ne nananom nsem de ebremu ene so ya tena se enra da kotoko hene etena se na ni monyam mu eye kumase asetena mu ehwe nsem ahodo e kumase mu na nsem e ba ye no na edoso na nsaye nso so mienu nso eka ho na asem e ba ya sebi so sebi nyado na emu odene no chiam sebi chiame e ma no eye mmere eno na efa eye pechi number 1 wone aduane ebusuya sebi so sebi nyado eye petomu akonya no eye won dia no na won atwe ho manso asebi na adehye no aduane adehye na won sebi petomu ye won dia no na won mo pekwan dia asem na ba beto wo henanimu yewura ayene no edi nkomo na yewura kwaku obin na wo kiremu se ebe enfie o enfimpimbia no ne dumienu mu 2022 2012 mu ana nanano mo beso na daye eye kobiri bosomfo anase bosom ebeso na daye se mane nhwema omo sebi omu nkonya no enyira eno nto wosode ye se nka ofa amane kwanso na nka sebi so sebi nya do te o mate akemo no sebi ofa amane kwanso ama sebi de kuro ne ye ne dia eye Rosanta hene ehu de ekoso na wa hundie sebi eye pechi efo nso so ede ye won sanse bi bom kwotena ye no nyomo pe eye sebi Rosanta hene ene ma won ba bi etena ye na so be mfie kakre ni no efi 2025 2012 mo bepam sabrin na wo ba okwa ni wokwa henimu ana enko sanse de wo so okusi ne so na mansem ni duru ahenenimu no na enko no sede ehose esi ekono na ye na nyankopon ya toma wonya wo henedi matom na wo heneti ne numu asem no wo hene busa na de ekọ ene wo kiremu ede ekire no na enura wo de na asem to wo heneni mu no wo hene hyese omonkonom koyi de hyebrante ompese wodi wo animu no anaso wodi ade eno omonkofa ne mra na ekinyame yadoma yawada na wo mra meswai na oba no bisaya afi ne japade a akemu no anase osusu se nkrofo no bi do monsa to so no afi wo hene ahwe na waka ma de ye ne dia nsuso ne nsaka esanse untimi ntwema nso abrada no ni eni honoma enu nti se de yira sante ni sibu asem na ma abusua no eye abusua ne de pa emo hu se ye kanse sebi eye King Solomon of our time wo hene di asem de mu odene no hene be mema ne ye mra ono enno de wono di ho dance se kaza sebi so sebi nyado wo hene mu ntanchia wo hene kasemo sebi de si nnura no do ye ne nnura no eno na nenzo so wasanhye mukina ema enmunyam so ebemo na ebra ye ne yira kwakwa wono edadom na no na afenzo begina abusua ne mu bonkuru no ye ne no ye nya konya ne di nkomo ema ne kwa omunkonya nase ene sentia sebi Rosanta hene hye enmunyam ene baby wode ma no ene won wa wono won ebohye mom yenkoti nkomo no na mjidi ye se de besua wo mu no edoso Adam ko na bi efem ko na poku e dia na niba bina na ko kusa ana dan kwa e me na na fushia e me na ye bua e me na ana ma aboa e me na ana akutu e me na ono mo yuwu na yuwu da wu sintimo e da sintimo awo ya komen entufo patom hen akonya eye afi apem edu nwachum ho no 18th century ana mena na okusa be ene ni ba e dan kwa
ɛde wɔn nkɔ na fi ɛyɛ dentia ebi yɛ fɛrɛ sɛ dentia ɛna wɔn de baa yɛ wɔn ba na abosom ka ho abosom mi ɛyɛ kobiri mogya egu ɛna awira ban ɛna wɔn de ɛbaa yɛ tí wɔn baa yɛ no wɔn de wɔn bɛ kyerɛ ɔhene ɛma ɔhene yɛ sɛ wɔn nkɔ tra samia kufu wɔn bɛpɛ baabi ama wɔn kyerɛ ɛna ɔpɛ baabi ma wɔn nkɔ tra ɛne pɛkyi wɔde ogya ɔkɔ ɛna ɔsɛ ɛhɔ bu yi wɔnyɛ wɔn ntra ɛna tí ɛkɔtena bia ne ɛfɛ sɛ mɔ so yɛkɔ ɛna anamafo a wɔ ɛkɔto ɛtɛbɛkɔ tí ɛtena hɔ nom na sɛdeɛ kobiri na ho ɔden si tie ti ɛna kɔbaa sɛ obi baa no waka na me nana no kwakusa bɛn wɔnam ɛtete no mu a ɛna ɔkɔ pie bia bi a yɛfrɛ hɔ sɛ asarekurom ɔkɔto obi wɔ hɔ akyɛ sɛ nipa no yɛ ahani tí ɔkɔto ne na so ɔkɔ ano akɔpɛ adu na ɔne n'adi nkra na ɔba tí ɛnum na ɛkɔ wie sɛ na abosom no wɔn a mɛbɛto wɔn ha sɛ ne ti menya ha nka mɛba abɛtena saa berɛ na maa so hɔ nom no buhyɛ wɔn ayɛ abosom no obi ba no bɛsan yɛ ne wɔn nyinaa adane ne koko ɛna wɔsi o ɛne ɛbra na me nso so ɔba amagye tí wɔne ne te hɔ nom na ne kɔba sɛ dako wɔn wɔ hɔ nom na asante hene ahenkwafo ba ahɛ sɛ yɛwura sɛ ohia kobiri bosomfo nti me nana na ankɔ ɛna ɔsoma ne kɔnfo baako a yɛfrɛ sɛ kɔnfo dadaw nti kɔnfo dadaw no ɛna tua no ɔbaeɛ ɔbɛduru yɛa ne sɛ amane yɛde bɔ ne sɛ yɛwura de hyeɛ ɛho dodo no na ne somanfoɔ nyinaa yɛ ne ho ntɔm ɛno nti yɛbɛdi ne ho adanseɛ ɛde akyerɛ wɔfrɛ no sɛ wobɛtumi aboa no na ɔsɛ nana mera waka amate na gye sɛ mekɔ na mene soman no ɛkɔkasa nti wɔgyina hɔ noma na ɔsɛ ɛkwa de nti wɔkɔɔyɛ no ɛna ɔbaeɛ no ɔsɛ ne wura mene soman no akɔkasa na deɛ wɔ mu ni wɔne wɔgye adehyeɛ no nyinaa mobɛtwa na nnua atwa mo ho ahyia mompɛ akokɔ a yɛbobɔ no na awɔtwe mmiɛnsa na mompɛ ahoma bi ɛfrɛ no brɛbɛf momfa nkyekyere no na sɛ ɔsan sɛ tumi firi soro ɛbɛkye akokɔ no paa na nam sɛ ɔmɛtumi ayɛ ɔmogye to mu ɛma ɔmoyɛ sɛdeɛ ɔkaeɛ no ɔmo tena ase firi anɔpa wie no mu a sansa baako bae wantumi yɛtɔ so mmienu bae na afei wie kɔtɔ ɛkyɛ sɛ ɛberɛ no aso pa ho ɔmo yɛ sɛ deɛ deɛ ne moma yɛnsɔre yɛ na yɛnkɔ ɔmo nim baabi a tumi firi bae sansa bi bae so mu tɛn wate de kɔ nso mo fa ma ne nkɔ bɔ ɔmo kɔfa no bae no so ne wada wɔ sɛ ba bɛfa no de no kɔ deɛ ɛne na yareɛ na no ano ampa abakɔsɛm no kyerɛ sɛ ɛhɔ a no mpa no sɔre sɛ na adɛn na me ho ayɛ fi sɛ ɛdɛn nya me ho atɔ ɛna ne wura ɛda n'ase ɛna ɔkɔɔ nti ɔkɔɛ na ɔbaa nso wɔne mpa ne fi ɛne sɛ awɔ sɛm soso ɛyɛ haw ɛna ɔmo san de kɔdaa no ɛna ɔsɛ wura yɛmfa wode hyɛ ntu kwae nanso amammerɛ ɛbɛyɛ no de hyɛ kɔ ebi ɛsoma no sɛ mena mede hyɛ no fa ɛna ɔde no kɔɔ kora ɛfɛ sɛ asarekurom nti wɔkɔɔyɛ no ɛna ɔde ne kɔɔ nsuo bi da kɔkyia ɛfɛ no hwia ɛhɔ na ɔmo te ne teɛ ɛde yɛ apɔtɔwura ɛne kukuo na ɔmo de anoa ne no ɔmo adehyeɛ no ɛne no kɔɔ nti ɔkɔɔyɛ no ɛna ɔmo adehyeɛ no ate ne teɛ no ɛna ɔde soa na kukuo no nso so si ɛbɛnwena gye sɛ yɛbɔ si hɔ ma ne di nansa nanso so soma no akyerɛ no sɛ ɛnɛ yɛ a wɔnto ɔto so no sɛ baabi paepɛ asɛn ɛna ɔsoma mmaa mo nkɔpɛ ɛsagya ɔnyini wie yɛ na ɛna ɛdi kuro so ɛna ɛtoeɛ ɛna pɛyɛ nti ɛbɛn wie yɛ a yɛhwɛ ɛhɔ no ɛka nyan twitwa hann ne nneɛma nyinaa no ɔde gu ɛna ɔsɛ waduru nifa kɔ na mmom sɛ na nanam sɛ menka nkyerɛ wokɔ no nyame yɛ wadom a ɛba ɔbɛfi wo yɛfuru mu ɔbɛba no ɔyɛ bɛrima a yɛfrɛ no ebi kofi ɔyɛ ɔba nso a yɛfrɛ no fi nti no akyi asante yɛfrɛ no sɛ mo ɔyɛ adeɛ ɛna ɔsan boɔ n'aba so nti kɔmfɔ dada no firi hɔ no na ato bosom no awura ɛyɛ kwakusaben no a wɔne hwɛ yɛ ho nneɛma biara no ɔsoma no ɛna ɔmo bɛbɔ ɔhene amanneɛ ɔhene ma ayɛ kɔkɔsie no ɛyɛ amammerɛ a ɛsɛ fata ɔsɛ ɔhene a bosom kɔmfɔ wɔ hɔ no ɔmo mfa no mmra ɔbaa yɛfrɛ wɔ sɛ wɔsɛ frɛ me kwakusaben ɛna ɔsɛ wodin yɛ me dɛ dodo nti deɛ wayɛ ama me mepatom aha tena ha na sɛ obiara de adeɛ ɛbɛn me ano agye obiara de adeɛ ɛbɛn me agye asa na mo adwuma pa ho ɛno na ɛde saa abasobɔ no ɛde ma wo patom ha ɛda hɔ tena hɔ nti obiara ba bɛkyɛ ma deɛ a wo ɛna gye wo ni kuro biara ɛni atuatua wobɛtua toatua patom ha
ɛna nana no kɔɛ nti dana no ɔma no so mpomponsuom ɛsua kyerɛ nana pɛmpɛ a ɔdi kan ɔsan so ma natuo baako ɛdumienu ɛkyɛn sɛ woyɛ safohene ɛna ɔkora no de kɔɛ ɛmu ankyɛ ɛna buroni kɔkɔɔ ɛde ne tam bɛha asanteman nti ɛma akonnwa no ɛkɔdidi ma no ɛbɔbɔ ɔkoa ɛkɔpem 1931 mfie apem ha nkoro aduasa baako ɛna nana kwam twitwi ɔtɔ so mmienu baeɛ na ɔhwehwɛ ɔmo a ɔmo som fie hɔ no yɛ asese yɛ nti ɔmo ɛma saa bere a ɔkɔɔɛ no na nana nsɛbrɛ a ɔtɔ so mmienu ɛne ɔbaa panyin fɛn sɛ yɛabua ɛna ne ɛwɔ hɔ ɔmo fɛn sɛ yɛwura sɛ mo mmara ɔbaa no ɔsɛ nsɛbrɛ akonnwa no yɛwɔ de nti bɛbɛtena so so nsɛbrɛ no nso wuyɛ no amanneɛ sɛ fata yɛ soman ɛmɔ mo ɛna pakyifoɔ yi ɛyɛ n'akyi basaa saa bere de hyɛ bi ani hɔ akɔ akɔyɛ mmaa ɛna mmaa no ɔmo nhwɛ so ma yɛn afei yɛhu deɛ yɛ ɔmo maa so a yɛde akɔ pakyi sɛ pakyifoɔ no a ɔmo no sɛ mmaa no a ɔmo abɛgye adeɛ abɔ so no sɛ akonnwa no ɛyɛ ɔmo deɛ nti ɔmo akɔ akɔda ne gya ase ɛna yɛante ase a me nananom ka ho mpanin nsɛm kyerɛ me nkakra nti 2012 ɛna mesɔre gyinaeɛ sɛ ɛma no kora ɛko akɔyɛ nam sɛ nkonnwa no ɛnyɛ mo dea ɛyɛ adehyeɛ deɛ ɛna mesrɛ otumfoɔ ntankɛseɛ kan ɔma mfa nyɛ adwuma wɔ kwankofie mu yɛbuo me gui sɛ otumfoɔ se ɔma yɛ me bi bebree ɛna nam mu a kɔbiri kwaeɛ a yɛde ato hɔ no mu na yɛfa nnuro ɛne ho nneɛma nyinaa no ɛne yɛsɛɛ no ɛne yɛkɔ akɔtu galamsey wɔ mu ɛnam sɛ menkuna ɛno na pakyihene ɛne menya aho a yɛkɔɔyɛ a yɛsoma ka ntamhunu ɛna ɛbɛdu yɛwura hɔ ɛnam serɛ sɛ nadaworoma ɛnya ntamhunu na maka na ɛyɛ ɔno ankasa ne nsa no adwuma na wɔyɛ ɛyɛ no ɛna yɛwura sɛ menka ntamhunu ɛhɔ nom na pakyihene de bɔɔ so ɛne akyi yɛ didi ɛna yɛde dibi mu ɛbaeɛ ɛne sɛ ne yɛfrɛ yɛn a deɛ nana kɔbi aboagye ɔwerɛ ban kwaku bɔgya agu me nananom nana kwaku saben nana dankwa nana fohyia nana yɛabua nana maaboa nana frɛ ne sɛ akoto nom ɛne kɔmfoɔ twumasi anam a wɔbɛtu ne ha kɔmfoɔ kwaku saben anam a wɔbɛtu ne ha kɔmfoɔ twumasi ɔmo anam a wɔbɛtu ne ha no ɛno ɛna meda bia mefa nsa a ɔmo na mekae wɔ mo na mehyɛ ɔmo sɛ ko a mekɔ na yɛ ɔmo ɛna meba me gu nsa mebaeɛ na bameda agyi nti wobisa me na kɔ bakɔsɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔhene nsa no mfitiaseɛ ne yɛ ɔhene nsa no ɛna ɛnɛ sɛ wohyɛ aseɛ sɛ woko mfimpi mmienu ne ɛdu mmienu mu no ɛnɛ a wonya kwan ba ɔhene ho no sɛde ɔhene yɛɛ ne kane no saa nso na wayɛ ɛde ama woyɛ na ɛna asɛm bɛn na wo ne wo mpanyimfoɔ ne wabusua mowɔ ɛde weyɛ nhyira deɛ mɛka sɛ menim ɔtumfoɔ ɔsɛ tutu ɛwɔ ahemfie sɛdeɛ osi di n'asɛm sɛdeɛ osi ka n'asɛm adeɛ a ɛyɛ ɛne mpanyinfoɔ bi atwa ne ho ahyia yɛ ebi ne asɛm a ne ɛkɔ so yɛ ma me kwan yɛde yɛwura din bɛka kyerɛ me sɛ yɛwura se ayi obi ani kuro saa wɔ hɔ no ɛma yɛtwi faa me so 2014 kɔhwɛ deɛ de galamsey ayɛ kuro nanso so ɛnnɛ yɛwura na menya akwan du n'anim no ansesa tumi na nananom bɔto hɔ no ɛno na abɔ kwan ato hɔ no ma yɛwura wɔsi ne pi akyerɛ me sɛ kuro no ɛyɛ yɛn ɛna yɛ dea nti yɛwura deɛ mede otumfoɔ nyankopɔn na mede nananom abosom nsuo nnua ne nhoma ne tumi nyinaa adi hyira no sɛ ɔnyɛ kɛse na ne nhyira no ebi nka yɛn asase a mete so ɔnyɛ me dea yɛwura hyɛ sɛ wokɔ hɔ no deɛ sɛbisɛbisɛbi ɛkura na mokɔbɔɔyɛ nti asase no a mote so no yɛ wurampɛhene dea ɔhyɛ wurampɛhene sɛ twa asase ɛma ma ade hyien ɛna wɔtwa asase na ɔde ma yɛ kwansini mmiɛnsa square ɛda hɔ ho nkata nyina hɔ ɛne sɛ nkurompa ama mu a yɛwura se yɛwɔ sie nti wada wɔ ma wobusa me ana de mɛka na mpatɔ nti yɛka deɛ wo kuro no wo ne ho amo ne bɔhyɛ me kuro no me ne pakyi number 1 hene ɛbɔ hyeɛ me ne atoma so number 3 ɛbɔ hyeɛ me ne nsiana ɛbɔ hyeɛ me ne abrɛnse ɛbɔ hyeɛ me ne hiakɔse ɛbɔ hyeɛ wɔma me no bɔ hyeɛ nti me da ɔno mu nyina mfifi mpatɔ kuro ne din bio kuro ne din yɛfrɛ hɔ no asare kurom na agya asare na ɔkɔyɛ aha yɛ wɔ hɔ no ekuro ne din no ba bɛda hɔ sɛ asare kurom ɛno nti otumfoɔ nso gye adeɛ a ɔne obi ani adekyɛ ɛno ne mmaa adehyeɛ no ɔbɔɔ yɛ adehyeɛ yɛankɔ hɔ sɛ yɛ adehyeɛ na mmom suman yɛ de kɔ yɛ kɔbiri kwaku bɔgya gu ɛna ɔhwere aban no ɛna ɛhyɛ ne ho animonyam ma santehene nana prɛmpa odi kan ɛhyɛ sɛ asase no bɛde akyɛ mo momfa ɛno na ma yɛyɛ yɛnso yɛnsesa din no nti asare ne din no anɛda so yɛfrɛ hɔ no asare kurom ɛwɔ
amanseɛ atɔyɛ mpɛtɛmu wɔ sentimental ase. Yɛdase. Pachofe ko be na mo demu. Yɛwɔ Gyase. Mo Gyase. Yo ne se Gyase de ya na mo dɔso. Ni nyina nso so yɛ sumdwa. Yɛdam ase. Sɛ ɛnɛ mo ba ye ko bire ma mo di nkunimu. Ɛsɛ nda ne da asante wogina hɔ ma no korɛ. De yɛ ne korɛ ma asante mu yɛduru. Asante bɛkɔ so ayɛ kɛse. Me di ase da bɛma me maame no. Okay. Mpanyufoɔ asɛ kromuman mesi wa ani. Mesi wa me di ase da ma nyina sɛ asɛm ya ba mesi wa me papa no enyina aba bɛta me chi sɛ ɛko a yɛko no ɛyɛ woko. Me da me yere nso ase Madam Florence me yere ne gyina hɔ. Me da me yere nso ase efi sɛ ɛntito mu kan kwansia ɔham ani amanneɛ ɔbɛyɛ na kyekyere me yere aba bɛsi saa do ya me yere Florence me da na se na me maame mu ɛne ma sɛ kromuman ɔdɔ a wɔn yi akyerɛ me no pani sɛ nyame yɛ adom na sɛ kyena akokɔ ni odi nkan anaasɛ media yɛ ameke yi deɛ mo de asɛm a mo bɛtu da bia maseda ɛna mede ma wɔn sɛ nyankopɔn ɔnhyira wɔn no ɔnka wɔn ho na mede me ho bɛbɔ afɔde ama wɔn sɛ dɛm de abɔ wɔn yɛbɛtoa so ama akonya no aba enuonyam ɛwɔ sentimental ase so me da se yɛn so yɛda ase bana nanom nkɔ so anyɛ ɔkɛse na ahoɔden ne da yɛ so wɔn bɛso wɔn no emmerɛ mu saa na akonya no ɛnyɛ kɛse ne enuonyam a sɛ bi yɛwura ɛde ahyɛ wɔn no wɔn na anim mu ase da yɛda wase wɔn nkɔ so wɔn ani na so wɔn nkɔ so yɛda ase adesua no ne yakwa kosua ne nyinaa no otwe dɛ mponyankopɔn yɛ adoma yɛ wada ɛyɛ de hyebranti yɛ ne ne bonkɔmɛ enu yɛ wada no nso na wada ne wɔ hin fofra ɛno so yɛde ho nkɔmɔ ɛne ho adesua so ɛbebre na de wɔka ne sɛ otwe dɛ mponyankopɔn nananom nkɔ so anya kro bɛhwe fi asante kotokɔ hin kɛse ɛsan sɛ ne nukuredie ne pɛpɛpɛyɔ ɛne sɛ de daa de wɔyɛ ne kane no ogusu yɛ ne nyane ntina nananom bɛkɔ so ahyira no na nananom nkɔ so ayɛ ne kɛse medin ɛde maame Fozia otwe dɛ mponyankopɔn yɛ adoma ebihia makram